Ose so be wuni ansie ni ya. Se me prebiasa. Upon my home for so chair. So we de hye ne ansie wa de sisiye ya. Na tete wonye de hye wo ye donko. Se wanya wumafo a opon ba so won fa so sen. Mema munyina akwaba embanya support TV so meka senya sapa no wagye me so se sane ne badwemma kwan so ene so yesen di ehia ne comfort black power ne yatena se ne ya yebedi enkomo foforo so medi ni oba yesu ama yeboa subscribe to channel no like it share mo bibia nya bi enhwe comment section so na wache wadwen ama no aye kama mpre ho enya fide ni emfiri ha say hwe yen fiti ahya senko se wiye na enne so sunya bibi enne amamre ni amman ye kwan so denti a ye no saa na te wo ho ase se ne me so be te me ho ase ye bom ne yesua de odaroma me ma konfa kwaba ne de ne komhwe ni nyina no aye hye so na me ma kwaba ne so bibia boko jama daroma etiapo esen de hye bi na we de wudiem na me de aba ti be di nkomo ne de odi teacher ni no chense ni me ye student nti ye besua de afiri ho se ne de bi esua ade afiri ho no na ye ka se ensagu a wadaroma e kire sen yo me das ye ka se ensagu a bro ka se communication bro so kan ai okay kita hudi it depends sunsum a one ne nam saman a wo pese ofre no a pese one ne kasa ene be man ensagu aba a Christopher gunsa akonfo gunsa at the moment ya obefa nsuo de agu fom afre honhom bi no ensagu communication I don't think you can say ensa you say ebia snap ebia gara petition ebia aha ne ne fe nensa na nsuo so nsuo so ya ensa ade bia ensa bia no be ya nsuo nka ho untimi nya ensa abra nsuo nka ho so ti apetese kura ye noa na se yi fe so da na ye mix di nsuo fra asa na benya 42%. Ajo ti nsuo fra nko ade o fa nsuo so na bro omode ye nsa no se obode nsuo be fra asa na wanya 42%. Ensa fufuo nko na ye mfa nsuo mfra ene ye natural pito wan fa nsuo amfra unya udi nsuo be fra apetese wan fanzu amfra unya number ope Matiase so ho Matiase na wadaroma di nti na egu nsa di nti egu nsa ne se te se bia me me konfuyi obi aba me ho ana bibi ho me ntiase e wo se me gu nsa frɛ me nananom ensamanfo na me frɛ asase amete so na me frɛ mu mframa na me frɛ mu abode na me frɛ abosomo a me no mo ye adwuma na me de haw ne to o manim ti me de to o manim so o se me nya solution ti se me nya solution di a na se sa ho na me frɛ o no fa so obi ama so to ahene betimi egu nsa as frɛ nananom e de asema to nanim onyamuaye bia because of empire hunu wo na okura wo bom paye no bisa se wo ho tia na ti sagu so se mpaye empire empire Matiase so ntina mpanyimfo akonfo se yekogu nsa na nanom se yegu nsa yi apaye ye se yi apaye Christopher so mo kobo mpaye empire no mo kobo no obi de pure water obi de fanta obi de coke obi de sprite ntini nyina ye nsagu ti Christopher ene asofo te se bi rituals sunsum ya rituals untimi nsore nkotwa dwan abra unmu nsa untimi nsore nkogu enkoka asem nkire nyame abra omfa onye mpaebo tiase ti ensaguo de abrabom eye best esen bibia Matiase nana nkomo aye di video bi amahu no social media yi so na ochami bi agu nsa na saguo na woguo no sama wo keka na no odin nana mepese wakore video yi e de abasima na fei ye gina so e de di yenkomo yi se be beti ase yi ye wo enhira mpaebo ye wo enhira nsaguo ene ye wo no me nsaguo tinsaguo ye mienu
You in Shiradi, and you want no media, and you want this, me and some. So we should have with me gunsa. So one no do me with me gunsa. So so with me gunsa. Just I mean son. And I give me a kosha baby. And ya shira. No mum and wedding. Now I'm fine shit to say Obi or Papa be to me a bonnet. Obi or Papa to me a bonnet. As you see, and a man no main pie boba. Mentima who I say, and a man no main pie boba. Peshamin Kumina, I don't know main pie boba. Any bread, it me no main pie boba. I dear your Diana so beggy, it me no main pie boba. Can't to soar, it me no main pie boba. What Timmy were coming, it can no main pie boba. Tina Chris of one brand same with the Kuruman Timidu. Matiase. Nana, ebe ye kwa video ya bai. Dino ye akokofe. Me yakofwe aba. Na fe ye gina so. E de din ko busua emom na ehwe video yi mra sima. Ni fa ni nkomo. Osro da boss ro boss ase. Zio. Eze kwa from Onyankopon. Zio. Abu ma ba Nyankopon. Zio. Obi ni mo body ase. So boy ansa na abamu. So boy mu ansa na wo bo. Ehunu ye na wo ye nyame. Zio. Enipa ba to. Zio. Enipa ba kwaja. Zio. Enti men trawa body ase. Wa na enim de wo ye. Zio. Ubo nipa no. Wo de saso no hunhum nyina awura ne mu. Mo ba ye se wo apɛ. Zio. Ne ni ye enti. Wa mpena ne so. Wo hyese. Ebira bi dura. Wo firi wani so nko. Zio. Ebi nana ato nana. Zio. Apia kusi. Zio. Oko. Zio. Oko. Zio. Ene ko hunu bi akeke. Zio. E wonu wa frɛ no. Onye na baba. Mpe ba bi manantra. Ba ko fa japa de. Zio. Bra sunu ya frɛ na na ma e be frɛ ni bi. Zio. Tena ma da ruma. Ba ma na tena bre pa. Ko ko yesa ma twentwen a. Ya frɛ no aye hu no. Ko ba ne san so a. Na entwa ye. Na anye ye de. E be ye su. E be ye gaditwa. Na ma da ruma. Di wa ye bia. Onye na baba. Ba na ko kana na no mbofo. Zio. I don't get you for some for medical say do nyina mun sanie. Zio. Eno kwa du yadom. Mun sanie. Zio. Sabo ba wi aso yafuna anye wabro. Zio. Oba wo ma wo mu akunini. Zio. E ma sabo ma mu nyina mu adokota fo na oba apia ku bi kan. Zio. Abo apia ku si. Zio. Se de ebo bra se ni pa de obo na de. Zio. Awo ma. Zio. Okrema. Zio. Okrabusua. Zio. Okradofo. Zio. Okra nipa bia na ho de betimi so okra no de wa no. Zio. Enanka wako. Zio. So konkro kesi su bia. Zio. Ose so obi wuni anse ni ya. Zio. Seven prebiasa. Zio. Upon ma ho fa so che. Zio. Na kabasi dai. Zio. So sabe me kwa hwa be mpo mi wu a. Zio. E be sie me. Ayi ma ye kama. Na ka dokota mu yawuro. Na ya ase. Ayi sabe enten mo nko a. Zio. E dia na si kwai. Zio. Tientimi mo bra. Zio. E dia na si kwai. Tientimi twadu ade. Zio. Ni nyina na ya de asie. Na abo ni pepusa. Zio. Ene sai. Zio. Ya ku si ba wi ase no. Zio. Fa oba si na bi to ne ho so. Zio. Sana wani mu o. Zio. Sana bon sam no. Zio. Atai. Zio. Wana na didi adan nyina. Zio. Ebrahim. Aso oba kira do. Zio. O tire de ne kura ye mu ani so. Zio. O tire bi pictures bu sham ye hu sampa. Zio. Ne kura na tira ye no. Zio. Aha. Ana so send demu. Zio. Ne nyina na se. Ne kuna mu mpo. Company mu a. Zio. Na sabe. Eba na sai. Zio. Ana osumfo didi mi no da fo buada. Zio. Ana no madaruma. Zio. Pa sabe mpani ni ma chama ne no akasa. Zio. Oso mfa ne Zio. ena na di ebi. Zio. Sabe so abofo ntimi mfiri soro. Zio. Me kasa nkyere. Zio. Anu ye dwuma di film da tentere. Zio. Woni ye hwa moda. Zio. Tina di tie bia kasa pitra mo. Zio. Akro so nsa. Zio. Super nsa. Zio. Kokoda nsa. Zio. Escobi nsa. Zio. Ana mo sama fo body ka kokofo ma mu nyina mo matiri da mpai. Zio. Nana. Ede no yakofwe aba no. Na wa wate wasum. Kama so. Kama. Ne de papa ikan kama. Kama. Nana on say. Asem wa papa ikan ni nyina no. Wutie ni ya. On ti ase. Okay. Na de yin ne hu. Yo. Nana. De me tie ba ko a e ma bi edi nkomo yi. Wo se wuwu. Na se ye siew. Ne ye nsiew yi a. Opomba. So wo fa so. Esen o. Nana ne yehwa wuyem.
se wa bofra o de sun na eba de abofra won su kura na yetimi ti no se won so ye so no wunya wo wu so hwesu a yesu e da akwa yegu nsafe se ma mo besu ne obi a e ba besu ana ma so de su e ma so yesu pa be ma so de asa na enya hye no so pa se o tini so o te ma da bi ma no e ne yesu pa ade ba ko a menti ase ne se wo hwe ewura de lumba minim time abusua kosu no da bi wo hwe ewura apostle ko Joseph a minim da abusua kosu ba sunu kro man sunu ne de e ho yebedi ho nkomo jo si nipa nyini no owu a ya ne sun hu hia yen hwe akwala ne de na wo kan awoye mu no ye wo akwala esuma duru no yinim de obeye wo man nim yinim de obefem so si edi ensebu eti na esuma man na me bro 18 years minim papa ne bone me wu a minim de maye ti usuma me esuma duru me esuma duru ne mumu no ye de abeka ya brabo ho ya na ye fa ne yawo se menim nue na o di short term and am kan say they feel me ne ka na am kan say no for moment later afi wo hwe ho a hu ni baby a eno no ma ne kai wo yawo e ma wusu nso ye nsu ni bebere na watwa so na se wo si wo di su ni mumu no be hia obi a wawu a wanyini a e se ne ma na mumu wa anye so a e se wo we de oni hu bi so ena se ewu ni ansie wuyi a opon ba so won so sen nti na de ni yesi wuyi eno na de he obi be ni se ni ye eno na ya na yetwa so ka se wumafo enna se wa anya wumafo a opon ba so won so sen cause we usie be ye tantantan we yi be ye basa na se nipa kura nkai de waye obra popo a oboye yen kai na ya yo tantantan ene ye senke ye pon kura ka ma me pon wa pon ba ne oba wonyem wa ya pon te se oba anyem bosome na wa pon onyem bosome miensa wa pon bosome nson wa pon bosome nsia wa pon opon ba chakra na sei ena se ye sie wo se asie na opon ba ne se opon a o fa ye o musen se obewu wa hu ba nim wa fight ya wa oti nyina wa hu bra wa bre kwansa na wonyin sen ti opon ba no ya na ya wo mu eja na te se wo ya wo abosome nkron ye hu atetew na ye be sie wo te se apotro de na se kukuba kola so won fa so sen ni kukuba na kam vita sen kukuba so se opon ba aba kukuba so asen aba kukuba ni ye se obi a ya wo na ne ma me ba nwuda eye sodo no ye transe once pe ye ba akopɛ no ye friend kukuba nti ye wo nkrofo bebere bi wo ha opon ba so aba mfa so asen wo mo because of lumba say opon ba so aba mfa so asen se lumba ye na yi ye kasi a wo kan yi na ye sie ni islegon sie ni sie na wo hu sie no wona wo so wo hu videos ni bi ma me nkyere wade ye nhwe de lumba wo ye de hye enye se nwom kra na woto wo ye de hye ofiri pa akoso ani nsuta ahemfie ne ma me wi esie no wai ne wo fa asefo wi esie omo wai o de hye bi wu abusua no ma esie no wai be bia wo dwan gina na ne be gina wo nokore eduane a wa meto no ma me no papa buchi aso usuchi eye chi wade se wo ye de hye ne ansie wa de sisie ya na che se wo nye de hye wo ye donko nye de hye ye donko enti ba bi esi ahemfo donko nko ho ye wura nua ma bi wu be 2 years ago men kai ne ya ono de na no ho fe hu na ono kra de we kokokokoko owu ye ne yesie ne bem nso wo mfura konwa ne bi da ye de hye enti so obi wu e wo lumba abusuam na ye kosie no ba bi a e ya ahoho bi a wo peto akem se lumba de hye ana lumba mfra abusuam nim tini ya kosie ne ba bi wo ye donko na apostle de no so ye se ne si ye na yi apostle kra na se ne ye hu ba bi a esie no da bi enti no mentimi nka se opon bakora so won fa so che ne mum so mo ba kire si ehie na de si hie ye ba bi a
ne maame da ɛhɔ no ɔkɔ da ayɛ dia ɛno de ne yɛhu no sɛ mfaso wɔ so na emom yɛnya hu ne yɛ ne die yɛntimi nka sɛ ɔpɔn ba so wɔ mfaso sɛ na emom dadi lumba de yɛhu nti ɔpɔn ba so wɔ mfaso sɛ dadi lumba sia isi lumba dadi lumba yɛnsie ne ade hyeɛfoɔ dodo sɛ ne na ɛwɔ lumba yi ase ɔhene te sɛ paako so hene yɛsie lumba no oni hɔ ɛma mpanyinfoɔ yɛsie lumba no oni hɔ ɛhemfoɔ ne kɔsie lumba busua panyini baako timi kɔsie de hyeɛ na yɛmmu sɛ busua panyini na ɔyɛ saa deɛ na nyam bia no wo ebesie ne East Legon ana ebesie ne wai nso ebesie ne he na nsa gugu a me kɔhwɛ ba yɛ on sɛ panyini no de nsa ne gu fom bia na obodin ɔka ɔsɛ mo nyinaa yɛ ne nananom nsamanfo na de nti na yɛgu nsa yɛfɛ nananom nsamanfo na nya atiasefo a ɔmɛboa me yɛatena se de sinkonya aka asɛm ne nananom nsamanfo mum na yɛfrɛ wɔ medase yɛn na yɛhu bosom saman sɛ enya ade papa na sɛ ɔkɔ abrɔfo no kurom titi yɛ romanfo ɔsom nsamanfo ɔmo som nsamanfo abrɔfo som nsamanfo Saint Michael hwan so no be go Saint Peter so Saint Joseph no Saint Paul so omo nyina be go se de bruni be ka Saint Paul no yeso yebobo ye nananom nsamanfo din se bia me maame akosua mansa saman so tase entini ye bompa ya ana ye gunsa ye frɛ nananom nsamanfo emo mu be di adanse wa asɛm na ye kanim because omo ba ya ansa na ye ba omni adansefo wa se ye yi uma danse na je ntoro na wutwade ya ne kwan ni wanim ye mfa wo nkɔ ne nkodi asɛm ne ye nkyerɛ wo ba bia wo se wugina asama ado so ne kwa ye nsa amba nti ntrase me enwu nsa mfrɛ nsamanfo se me fa wo medi wo no mo ntem asɛm so egu nsa frɛ wo e de ka kansa manfo ho ane ye keka mafunu panyimafo se ye keka ma dampan ye keka mafunu ye kama dampan no kwere pa ti nipa ni wu na nipa ni wu na busua na dampan panyimafo se ye kanfo du afro no ye kanfo achacha wande obati ato no kwere pa me bai do ndi afro krekra ko tikube no de aba kade ko na nwe wanya achacha ti egu nsa ye frɛ nsa manfo so medi ye no ntem asɛm medi ye no ntem asɛm na oben asama do timpanyinfo se ebo ni hwemra nye ebo ni tumre gu anye edo so nye nana o se ensanguo no ye gu ni e boy nananom samanfo din o se nana oyene bi so din se a che wura o so de we de facha me o so din se no a o so bobo ni nananom obedi akonya ni din akoja ene so ba mi hu se egu nsem bia o ba te de se de wura no ne ada so bodi ba me nkyere wade o security kesiye pa anyanya sapo na bebreki obi antimi mbreki at the moment ya obesrai akere ohene obabo wona nanom nsamanfo din no wu nipadua no enye wo na wugina ho no sa na me hwe video ba komra obusa nyina yembom ne hwe video ba komra ne hwe se sitie na yemfa ni nkomo ye hwe abasisi a ATI otumbo Islam tanke se kan tanke se nane kofo ya mwa nane kofo anochi na kwa mwa chodi kaye na pete jampo ye na frempa na chabe biole na sompa kofo ko di sumo enti trust antomai na mi obi kofo anochi wachi am tosu mi e beto aso otumbo kofo ni me ko ni fi akwa ana ba ina tita santumai kuma santumai yesi de tie na su zikaja na su santumai bita waso when no washa mi so frame anopaw awiao ayumro anadio da sumu neba misami ya be se onam chichire boa na be fa chichire na adonfo tu santumai so sa na ma hu musu ene wa yi ame ya ji amfa ya tanfo so ama santumai akoso ane kesa ane nama ame to ntante Yeah.
de akohwe aba no se no si bobo te se efe konfo bi esai usai wo na nakon obekun ye e na ode nokore e bi di akiri sa na ohene bi esai ekun ane na nabekun ye e na obedi akiri te wo sesa kon na firi hu no amfa nokore anante a woto na nanam ntam te yemu sai wo se ade nanka me e frem kwabena maafo enso makom din abeye black power they say no me ma ba begina ho ma black power to me no ti se me fuma black power ni me bi di nti spiritual no wo swai kire santehene na wo fuma wo fie nkonwa ne obedi no ye fre ni sipe ti nyo tumfo na de yale bebo eni otumfo na ma kofu obire eni otumfo na beka kire se kofa akwala eni otumfo na beka se kohye ho akomfo eni otumfo na beka se konya asi kire yale eye wo ena wa frɛ wo na nanom nsamanfo se o dane wo mo nkwanta de o mo mfa nyew so mo be your spiritual na santehene so your physical Matias santehene de obeye ne so beje konwa na wo ntimi na onya adwuma na tikɔ wo kwa ada se wo kɔ boda mana wo kɔ wo kɔ so nkɔkwa akɔfa yale na ohene be na yatu no a oda so yetenene e wa santemem ohene ben na ye bɔ no kɔ adu atu no a oda so yetenene gina ne na so se de tie ni tu fi so na je se batechima na yenhwe president ben ene wa firi Ghana akonwa so eye faith se de ope o di agoro o trimi be white sia na wonya dwene sanity bo so o di agoro a anije de anije onya cause se wo she police atale na wo sisi obi a da wo be ko pension no nipa ni hia wo a o ga beje sotro cause atama wo ye pensioner se o ye president ena udi obi ani a enne onye president bi mu a e de no de be yo betima kana dwena kire na ene insi di ankasa na mo ma ha ma achiche wo mo no de se nyame bo na ma ha ma firi so a o me take revenge o yensan ko video ni di ka ko hwe ne kane no ensaguwe na hwe bia ya na ogina ogu nsa na busafie se na udi kan no first no abusafie na ogina ogu ensan ne se oba owale omo de hye a wo se de hye na nya ato ne de nka oba ba be na sede kunayo oba be bibia no oba na meye we ni kunu na ma tina nsaguwe ekoso na papa ne kasa yiwa eka egu nsa no a eka se nananom enja oba ne kwan efa ni nkoka na busunya sa boko na okoka busunya ne nsa wie no afei omone ni ndi asem no se ne huso wa nananom nya no na se enye ne huso wa e ma nya apia ha ma no ho tese no na se no diu papa we ya kire se onim de do ye no nim na sa nipa we so benya tan ewa busuam nipa open okure bia no ya na onya atamfo ene attack asem we ye koya chikohelumba case ya me busa asem ye papa yi kan be busa the same thing se odobro ni se ofi se ye nye wo ho ade a na enforso nko ye kuna ne kuna ensem wo na se ukoye kuna na se nsem na wo mu wantimi ani so pepepa e the problem beba ye mu se odoburu ni se oba wu no ye kuna ni a ye de ntoma kokko ene ntoma tuntum eto wo ba na sene afi shiada na abusuam pe mampanyimfo na ne se wo free ni tuntum free ni kokko na otimi efufu ewi a ya bona hire na se powder tete ni ye ka ni hire hwan na ti odoburu ni de ye hu ni otie ba ye hu ni obo powder kokobo ni powder sanyema bebre ananu se on suso se no ye on se ne de ye on se de jam kakara nti ne ye yesi nti mun tin fa no beta wa no ye abusua fie ni ye no ye ne busua fie ye nye ne be ma fie se oba ye ko ware wo be ma fie a enya aware se be ware wo ja fie ye ware wo be ma abusua fie oba busua fie ni ye ware na ye bema wu ni ye ya ye hia busua fie ni ye gunsa anyam bia papa no kogunsa na wasi ye ne busua fie no gun busua fie ho na no gina me peda ne ya be kira ware gyaim okay ama ni pesua bibi bebre ni so mo gya wale so mo ti awale ase e was spiritual
bebre wọ́n sɛ ogya ware obɔ ne bra titiri ya asantefo sa me na me ka kire titiri ya asantefo omunim so ogya ware ase so spiritual omda so ware bema bebi ya kira boa no wa ni gya no ampa ti wuntimi nsore mfa won san koma bema se wagya ware bema ne beje ba spiritual no oda so ware enu ti na oba ne bema be ware ya gye nsa ne egu nsa ya frɛ me fie honhom ya frɛ oba ne fie honhom ye de ahya honhom ne nsa nsamanfo ne ahonhom a wo fie ho so mo nta ya chi gina pa ne nkonko ware ahonhom ne nim se ye ware mo nta ya chi ade na wagyae ne anhie busua fie hu nsa ama honhom na hu sa afei de wade wagyae wade Matias ne mum wo kogya wale no bema ne ba no wode mema ntoma bae e ma wo papa wode ma ntoma e ma wo maame nkontafo gye sekan entoton no ma de ma wo igina aso ma ne boka o gyae no wafa saa ne ma ne nyina akoyi nsa efo na wode aba saa ne ma ne nyina wo so wode koma ne back ko so ya ware nti no mo gye saa ne ma no na wale ne bekom ya o mo de tu aware no so nyina na wo se mo refer bema na de nyina ma ne back enkonta sekan enkontafo die wie hwe me see titiri ya asantefo ya ware ne yesi ye gyan no eye problem o wiesu a na onenam court ye nche japade o sanje japade japade fine woni na abre mutimi ache na emomu no oba be ware won abusua so mehia niema wei ansa no mama kwan ma na ware no won so wadi ne bosha so de niema ni nyina aba wu gyan no fa ne niema ma ne back na ehun sampa wagyae ye wi ensa na omde baaye no ya sa atonsa na gu afren samanfo ni na se tinto ntan ya amansa ne akosu ya manu ana ya amansa ne kwaku manu o ma wale ni hobi nti onya foforo amonta na chi yesu nya foforo amonta na chi na wo be ma no ba ofie so asa begu nsa wo ofie ya ka chesa ware ne tinto ntan wa wie nto mma aboafo wo de ba wa hwe makoyi nsa be ma so timi ka se me de magya wale se wo be ma no kogyae a ene enema na ka ho because una mu be ma una gyae Matias nti onema una de ko na wa wo si wuntimi bi ma ka ne wo so ba se wagyae a o fa bibia mbra enema na be ma ne de baaye no a wo papa no ma me gye no mfa na de ma ne back na de wo kan na ma Martin se go ye ko so akokofe ya ye di hu komoi sa papa ni gu nsa onim se ye de hyene waawo sa de na wo free mu a o so meyekuna wa meyekuna nyem mienu kwa na mo wale yo abusua na wa hia ye mu mienu kwa kwahye mo ho akogyae wo problem fin Matias ye so ti ase o kan be ka se ene so ba so nyekuna na de ye fo so ne so meyekuna na de ye koka ho asem Matias ene wa wale bi wo so a enwu ye ase konkon ho na abusua mo agina mo agu no abra mo ngai wo ba no no ama oba na anyekuna abusua ni wo problem te se ya asapon yire ni se abusua ni wo problem ene ma bebre ho no mama mere kwan so ebu ye egu so me se ene mo de Kristo mo de se ne ma Matias ye so ti ase lumba die no abusua panyini wo problem abusua panyin so problem se lumba ware ne yire ama me akosu ase wa o ware ne bia wa nko bi ba wo busua panya begina mu se ye jana wale ye jana gina ho nyenso na unya ma mpanyimfo mu ko obi esi da bi ye nya ne ma yen wo si ye jai agina so amana anyi kuna wa force wa obi a wonnim no amana yi kuna da so ka so wonnim no so ti ase ti busua panyin so wo problem ene de eno ntina mpanyimfo se ye da obeto bo atwa so afra na dan na mpafin besi nokore nti nane de wonim so aye wafa ho adi ba later e be ka wo nto ato aso ade bia obegu bia obetwa ho asem beba nana nisa go no odi betwa to kora no o se nsamafo ne ka asem no odi se ebubu oba no a mbefa ne nko omuni ni ai mfa ne nko na o hwie nsam aka ne nyina egu ho on se ade ba ko wo mu ni se emema omo problem no problem emma ebinom on se abusua ya timu no se me fa ne se me nua ba ne na me ye panyi echeo na o kaka se bitia me a ye maame ne papa ma o ehye ma o pa me cheo nokore se ye kasa we entia o bra panyi nokore nti ye hye wo ba no
se be ma ni di bem na odifo ye hye oba no because of panyin nti panyin e ma na e bebe kan che unua be ma na wo kasa asem ya kire pacho wi ane ka asem no yen hwe emma omuntimi nkasa asem no nkire omunua mema ekoka kire mema o maware wo mu ti ma no bi nim nyansa na asem a wuntimi nka nkire unua bema akoka kire unua bema kora wo maame no papa bu be fu no utimi nya kokoduro because of our lenti ka kire bema na fi so ho beto e ma no bebre bro mu hunua ba mo hunua bo mo ni mo ka senti so enti ye woni me bebre bi wo ho a ye de titi wo fie ade wei un se wo ma metimi ka se sua aduane ye o na da achi wa ye dua ma okun wan ka se sua aduane ye na da achi wa ya ma papa sua aduane ye no anya ma maame oba kura wu dware yi a wu dware nkwara ma ya dware ye o na da achi wo kwa wale a wa ma fie ye di niema ne tete se aware na ye ma animunyam enti na awade animu no o se ye tete wo yie na wo kwa aware a wa anya mistake ba ne oba hihye ne mo were insan kan ne baketu akura na odware wontimi nsiesie akura na se ma no nso be bra no enso so obekwa aware akosi ho enema bebere ye de ndura afefa o mo ba na ye den asemara nko enti se be ma no ko ba bi no ko hu so oba bi ba emra no akoka ho enema oba besie timi twi ba sekre ne nkwara abere mu a obanyina no to den and all exercise exercise hey mama ye woni me bebere bi wo ho a on se tete no ne wale ye wo faba enti no se me wo faba no na ma ware wo na ma ntimi no wantena me wo fa bi amfa ne ba mama me no na nyimu jafra na emumu no se me ware me wo faba na se tete ne di wo fa ase de ene kura da so wo ho wo fa ne be bibia ti se me wo faba no na se wo se me se me ware wa mo fa be bi ne ba mama me nti na eye awale ntokwa no na akwete sa ponchi ntokwa ehuru ko so na ba fomboko ba ne no bi awale individual ti awale ga ye komo aye normal se ene kura ye komo ene opo ba ne se di 3 days na onya no kura on frɛ na onye bi go so obi ogwa bu nkotoje ejedi na so fa ntwa ponchi awada okokora on pa obi pe okokora so enso tete no wo fa ne be kwa wale ama wo ene kura bu ya wale first day no kura na ma no kura no ni tira anye ya je se wo maame ne bebe kire wo ba no na be ma no so papa na ne wo fa edu na jo obeyesi so onim ye enso na ye musa se kwara ya ba wiasi hwan kura na kire wo kwan ya wo fa so hia na TikTok be kire no Facebook be kire no kono mo an ye tsa bia eno de ba kono mo an ye tsa ne oba timi ka se me de minsura wa de ya wo kwa obi baba se wo fa ba na aware na ko hwe so obenya fofora wo kwa obi ma wana wo kwai ni bi akọ waka ti mema wo problem enu na ma yewu ntem so we ma 100 a emma 5 ena ewu aje omukuru emma 95 ewu aje omayire mo intensi omunyini nche adwendwen no toso mo dwen pressure ndise wonya oba no wo boa wa abrabo mu a wonya ni nyina pepepe obitimi ka sen na me de me yiri mu ade fine so yiri mu ade no boa wa abrabo mu a eye we de o de ne ye so ho ne mu ade buo ne de obetimi maintain no ama na ye kakra enne oba bi wo hokora akonhoma mpo ommo na be ma di se be ma ho ache ne kakra no mo ma ne ni onye so ta ase hwe oba me ne te ene de bia me kana asem obi me ka se na me de me yiri tietie obi aso se me yiri enko kwa aso a me makonhoma on ha me yiri bebusa misika na sika ni ne ho ntia the moment a me yiri bebusa misika no me ni bi kura na wasa me kopa bosia because me hu se ne ho akire ndie bi ni ho so ti ase na me hu se me yiri ho akire ntia ba sa me sosoma de bi a me di misika ne ye bia no me di ye o me ni mienu nti me ni me yiri ye ni ade che bi a me ka kire ne se me ma de ye wo dia woso wade ye me dia me ni uni ade che se me to card na ma wo se wo ka ni e bi nsi wo me life da because ka bi a opese wo tu bia ki ni gu wono tu de ope bia ka ba kokra wo de nante a problem ba me ka chen se me ka no kra si wa me timboka
nti wo ka bi apese otu bia ba no no opese ka se me hu se we woni dinu se da bi me yesa dia na che se me ni wani ni ye minim da ba ka kire me se na wo de wan si dia ba mfa wan si dia na mfa makon homa ukokon aso ne ba auto mo bebu wo ne yadi sika ni ho na ka che ne no kura na edin se me yere be ka so ni sika onka onya yere so ti ase ne mo awale bi anto kwa de ewo ho nti da bia me ka kire nuanu me ma se e ma no mu gu ahodo ne mmom no de obadwene wo ho se e bia me kunikura wo si dan nti me mfa chop money ha no nti ne me mfa chop money no so nti me si dan na me nka nche so oba no ne one ne si ye me ma be ma ne nka se ne one oba ne si ye ode ne chop money hwefie ode ne chop money hwefie na wo so nya ahoden e de ko se because so ode chop money ni sa to so aka ntimi nsi sa dan na wo si nti ne de wo mu bi fa so ti okay se oba no awalija ye mpo ba de woni ne wo no firi wakuma me ne mani bi ma ye nhyew ma ye nhyew ma ne nkoye court ne de bi so ti ase me de bia me ka kire me ba ne se me di kan wugya mo maame na mo be yese na ma me na me be hwe japade so a me chama na be ba be power sum na sama be se me wu na wo maame wu di a wo ho kwan sa akwara no hwe japade so na me ti ase na wo maame ti ase a me ne bo obra wo pe so kire me se wo na ma wo no nim nyansa se wo maame wo to wo betima hwe japade so me yire ni ntimi hwe japade so o yire na wo se hwe so na be ma wa mo bra no se me hwe me ba ma ba be hwe mi so ti ase se wo estate bebrebe a wo ba na wo twen so be hwe wo ade a wo didi ho a anya wo ba na e ba be hwe wo so ti ase na de wa mo bra no ase ma me nyire me ho hwe me bayi na da achi me ba be hwe me da bi wo ba na wo hwe no wo ko hwe obi ba so ko hwe obi de enti wo ye be ma ne de wo hwe ho kopim so obewu na emom no de efe ne se afi na so na nkora na ba fie ne ato biscuit bia bre na wo sie tutuo na wo mokomoko eno na wo nyini kura hwe na ye hwe no ye hwe osese na ahia kwa na wo ya first special doctor bia ma wo oho dodo a be massage wo so me ma ka kire me yire se me bo akokora na ono so ba bere wa be sire no o ma be 17 years no me massage me e be sa ye mo ka kese atiazi sa agendre na me kwa da hospital o mi na wo pomu sisi ye o se bisi babru mu Samson yare Samson wu no mo hwe Samson yale ya no mo se da bi Samson yale we die ye mpe Coca-Cola shape bi ya ba ya bi ya wanya 16 years bi ya ne ho ofe adara Samson ho to ati ezempoku ya bi ya de yi o ba no fokra tumi sa yale o jo open no phone o ta hwe o yere no fo a onwini bebere DJ K open no phone no ajo so ti ase matiase na mesre mba no so se mu emune mu kunu mu ofi a na se nya abonten a ya mo ntan hwehwe hot memma ni bi ko hwe hot ni bi wa abonten kochim ko ho ti se wa hwehwe hot ni bi a so hihye bi wo fie kire wukum so ho and he said the hot mom tonton hot no dey ya mo ho hihye bi efie na wa ma obemba oba so kunu ho a wo twam aso hwe sa wo de wo nko ba bi akora na boblazier yi na pompeni kakra enya nto wo sa ase sauce so ti ase boblazier ne kakra na nyine gina ho wo de cross bi atotem wa pe bebi wo yiri bi afa ho sa ase frato ase hyemu yi so ho na aboa na be ma no so tension obi ti ka ko abontia ko hwe obi ko tena ba bi ko hwe bia ma ade san oba na ya sa abo no so akotwe mpena so hwe no okохwe ye keke ye bi ofie no nhwe bi sa be mentwa no fo atiase omodi actual okay se ni ma bi wo ho a ye mane nyefe apa na ye na wase abusia aye fa ni nyina nsi ase ko ye na wase abusia aye ni nyina esi ase ko Black Power ntimi eni woni nkomo na wo sore kwa akode bi ode fufu bi tato e di ama fufu so fa eboa pa ye nyina ye te ye ho ase ni ehu we nyina na eboa ye de ye adwuma ke be boa yen ama ya wade aye fe ne na wade jaye na do so owale ne echine wojai owale ne echine wojai me say heaven wo ho a Christopher moja wale nkobi moja wale a untimi nko heaven that be say for better for worse and worse na town ewu mo nkwa mu di chama wo ni mra asama de wo na me ka kire me fa kwanye so to Christopher yo asofo no bibiri adwene wo fom ohwimbre no enya afi na beba wo abadadada ho dada yo owu ho
Oh, tu wa yeshimu. Oh, yeshimu. Rapture na fa. Nti rapture baby na mo twen. Okay. Titania mo no mo de to nkrofo trim na enche na ohwimbire beba rapture beba na de bebire hye o mutirim se o mba yira nye sanete uwu a e rapture yeshimo ukọ yehwe wa yehu biem tina banyufo se asamado wasan o manim yehwe wa bia yehu biem nti rapture fa wa ye ko hwe wo e se bia reincarnation e mo asen aba nye sade a nti no mentina se nka se ye wo time bi wo ho a e beba e wo ho firi na nanam tete so from da chire ammo ngona ya atiase Pacha channel di wada ma aya na wa subscribe aya na wa like aya na wa share no comment so e di aka ho e di amai aha enya support TV media ni oba ya esuama ye boy ne kofo black net na se a ye di nkomo wada ma ye fa ni nyina si wa ha da sende e be send di ehia bi o makao adenti ni ebube ne bre ben se si ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fafam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya